akwaba na ora omo makawe wawo nana mo nhyira na Lako Pachame Mr. Me review na se minim sa oni ado na eba abi na be frɛ me ka me dampo ano se abra so sɛ yeba no ye na ne yeba na ne yema kan wo so enu yi kakra wada ma jo ni nyina aye nana mo nhyira mo e wa ahofama dwumadi a motu ho asi ho na wura wada ama wogidi sa no mo a mo betu yi wogidi sa bibia ntwetwe aso sa obesan eponi mo ho ohene onso e yes my crowd wawo wadama onso e ana wata o basi magini seminti na ho e manku ho abran wonkwa eti semenya nkwa ama nku abodle eno ndini nkwa betwa so ama me manya nya bɛn tuma pɛ ama wɔsia gume preko ana ekwan na motu enya fedi agoro wogidi sɛ wɔyɛ ahomboa na bibia ntwetwe aso sɛsan ana ekurade betwam kajo na we mu zo ma kajo me betwam kajo zo atwam ho me gyina makokode e dia ma wo mai da seburu sanse ye kan hoden a preko ni hobi bruni be kase ni yabi no kwasam urasibo wala de ma fantiti ajo ye no kase to kwade ka tentama uwa me da se na ugina ho ye se bia mani sawa na se bia uyi tumi tunten a etimi agbawo ha de mfafofro ha why kire me se ni sikika eno je na mu ma ha enu ha wadama why chino ma ye krajo me da se de na me hwehwe a enie kosise me yetu ho atade akoma ene ahofama ehon nese mo simubo samu be ko anje mo man na mo be ko anje kura yi a me sra nanom esra bosoma duo sonson sra nanom samanfo so mo medi mochi na de mo koye ni nyina emfam kunimdie ni mpagya emre yikuri minya mo jeje mu na minya mo nsansa emra mo wakono ni nyina no me nso me wa ha na de wo same nso me ya bia nana bacho ade ba ko ha me se ade abia kwa ye be kono kamini o ha obia ne mo maduane no ye de aduane be kam o me be so ame akono mpeni pa ma ne hawo na mo so ne bibire obi nso ni wachi ne mo ye de begum ne amam na mo de akọ why ai anunti me nso de wo same ye tamochi bia no me ye na me de tamochi na ansa na no mo bia ba mu kosi se krowura wasi ne bosa mokoba obehye mochi na wasiesie mo atomo pono na yaba ya fasha kese enso de amamo enkankan preko na ntwe be kum de ama no anye na ntwe ketwa anunti mahye dodo bi wo edem ho esrem ada
momfa bi nkɔ horo mo ho na mmom no mohwɛ sɛ mobɛgya adwe bi na ɔno nso mfa bi ma horo ne ho ɛyɛ aduro a ɛbɛpam ahohombɔne afiri mo ho na ɛntimi ɛma nipa bɔne ni bia ɛmɛɛ mo wode horo ho a fa bi gyina w'anim wɔnom sima mmienu ansa na bɛpo agu a wapo na mmom ɛnwono kakra nti a mompere mo tiri madama monkɔ dan ni Anaye. Mama, aduma boy. Now, what to say? No. I don't know how. Maybe never see. Pacho. Over them, them so casa with you. One casa. The shows are quite very one baby. The casa won't see me. The kiddies are dog casa will see. Adam. Wosu sɛ baatan bɛn na ɛbɛsum fidie a ɔbɛsɔ ne nsam ne ba nsa de akɔwura fidie mu sɛ ɛnhwan mpira baatan bɛn na ɛbɛtu amena sɛ ne ba mfa ne nan nwura mu baatan bɛn na ɛbɛbɔ tɔfa ahyɛ ne ba nsam aburoni sɛ wodie wɔ owura medɔne ɔyɛ ma wotwa ɛba na sɛ meka na owura bɛtie a ɛnka aboboa no mpo ɛnhu yɛ ntwom adom menim sɛ owura dɔ wo nso wodɔ no na sɛ meka na owura ɔntie a menim sɛ woka bɛtie nti wo so wobɛtumi asan no ɛsiane sɛ ɛnka akyi bɛtumi asan wobɛtumi ne no akasa ama wasan nti ma no nyɛ wasɛm hia I can't feel me. When you send it to me, put it there. Can't feel me. You're right, it's in a man. Because actually, I want to. Adam. So one customer will say, over a siege in a year. Let's all bonnet to the posse on tea or be beer. Quan or Bequa. And the other now with the subo, air the bomb. Mommy, baby, oh, when you need to me, baby, said the whole call. But I be anyone and need a share to draw. Robert Catcher and the Basson coach now. What do you want, baby? Oh, Papa, I could know. When dear Maya, Maxine is sure. Minister had a little already. Over I am mobile. Me touch my dear fruit sunny. I know who I'm mobile. Many one acting sure. I know who I'm mobile. And can I say that I'm going to anyway? When I bet in this house, money. When I bet in a side, they want to go, Mammy, or I'm going to come more. And you know, I don't. We are quite I teach them every I said today. I said them near Dean come on, I teach them a reno, or we are quite a cool. I was a serial back. I don't. Now,
enkasa da ano tachirema edi makodi nchine tachirema kumfu domfo emfensi owura ho kwambone ho me mate de o kana so ka kire me so owura kwa obeba ora ko obeba ne mo ma me adre de minim so ko obeba adre de obeba ora de me yemusisime yemusisime me frɛfrɛ mo wiabra yi nananom monyime so amina juwe wa kudoko amina juwe wa kudoko amina juwe Amanaju. Awuranum. Eno ba hima. Ebre na wiedu. Nanu mati wiem. Na mi wajidi wa mu. Nei kroyin paja kroyin kanko esi bunaso se kro betiri afa ntuma pafra eya ni munyama mo de bebre amekai mo se eya adoi ena ye okandifo o makontu amutwe esa aduma nananum di adum no nti Sremada. Munya so ema no. Na de obeka kire mu bia. Momfo ose. Enye oyo. Onu ankasa be kire mo kwan no. Ene baabi botia. Mo be fa. Mo gwa kwakoto broni fitaa no. Na mo agye nkunimdie kuruwa no. E de abere ye kuri. Minim se nananom be kam ho. Na mara mo kwa nsumi nya mo jajam anu tira maye mo honi ade sisi hayi abrani abranyina medem pai wo beta mo chi na medi amamo kopem se nananom ene odum hakuma edum be ko abaso ntwi minim se mo ma mensa nsifom na minim se Mudi sutie ebema adwe mo ayo kendifo o ma country shira afi ekwan na moni nko fa nkunu die mre Pia Dumping rameti, kofu payepi, pimpin mekwetri, enebe yeje, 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 enebe yeje. Na country Nanai ai na ho ye de adum so ho ye anani madaro na country me mo akonya interest das aye boko de na country se empanyisi e kasa asewa na nchese osino benyin kasa asewa chese odidi wasinu ho na bia onya na ho kafiri na nchese onsensen ne so kontri sempo edi akumkumakunkuma nkan kumani se kotukuro fom so okumankunkum ni
Na kuro obiara nim sɛ sɛbi sɛ nkɔdɛfo ne mpo a nkɛda wɔbɛm. Nanai. Wonsome a wokan ne wabɛbue nyinaa ɛne ne su a wɔwuti. Si asɛm no so dua na mehu. Wonim nea mɛka na wonim nea mɛpa akyerɛ nso. Kontire wɔne tua sɛ owura odi nipa koro. Wɔne tua sɛ owura nyɛ nipa hunu bi kɛkɛ. Na ɛbaa ne sɛn ɛna woyɛ hyɛ haa sɛ sa ɛsɛ sɛ ɛnkoa ɛkɔkɔyɛ no wode owura ɛfra sɛ ɔnkɔ sa asɛm no. Nanai, ɛnte ho ne suo. Owura, ɔnyɛ akwadaa. Ne nsa aso n'akyi adwareɛ. Waso n'adwebɔ. Na obi so nsi turo do matoa. Mentimi nhyɛ no. Ɛyɛ ɔno ne pɛ ɛna ɔdidi ɛsa n'akyi. Ɛnyɛ me na mehyɛ. Kondre. Benyina kyɛ. Sɛ saa na woka no deɛ a ɛne ɛsɛ nka me baaba sie. Me na meda birikyie ɛho aka. Sɛ ne ɛsɛ nka medi akyire bi. Enti nka bɛhyehyɛ ha sɛ mensi sɛ agyina ɛne akyire. Nanai, wobɛtumi de aboa no akɔ nsuo na no. Na mmom wotumi nhyɛ aboa no sɛ wɔnom nsuo. Ɛne mɛka kyerɛ sɛ ɔhene kɔmpa afotuo ho. Ɛno nti na hɔ na badwafoɔ yɛtu no fuo. Enti owura sɛ ɔyɛ wɔ ni so sɛ wanyini na ne nsa so akyi adwareɛ nti wɔ ho kwan sɛ osi gyiraeɛ ɛma ɔno ane ho a ɛntwɛ yie. Wote mɛka kyerɛ hɔ no. Nanai, na ɔkora yɛtu wo fu. Wonim nsɛnkaeɛ a me ne owura kan. Amaka. Jasi ya medansi ni. Ati deɛ wɔ ni abere a woti ne so yi. Ɛnyɛ me pɛ. Ana nyɛ me na me hyɛ no owura sɛ ɔnkɔ sa ne bi. Sese na wo se kyerɛ ka kyerɛ me bi. Ɛne mate. Na mmom kama kyerɛ. So owura kɔ sa ne bi. Na ne ho gu nsu gu nkra. Bisa wo. Nanai, na sɛ nea me so me ba ade ɔno so wɔ kɔ bi. Na no so ne ho gu nsu no gu nkra me mebusa wo. Yɛn nyinaa ne kuro yi eyi edie sɛ kuro bɛfa ne ntoma pɛ afira sɛ ɔdɛfo ebenya ahoɔden ɛna yɛhwehwɛ. Benyina kyɛ. Wodi ade ɛtutu owura ho. Na nya adwin na sisa wɔkɔ na nka nipa owura na sisa wɔkɔ. Nanai, woyɛ anya me kasetia. Nya wo kasetia. Me ba no, ɔda yɛfunu mu bosome nkron. Sɛ de owura da yɛfunu bosome nkron. Na nanom adom ɛwɔ no so ɛna ama na ho fama no ayɛ saa. Woyɛ nipa ɔnya aboa. Da yɛfunu bosome nkron. Na wonim sɛ aboa pɔnkɔ, aboa yomo mu nyina da ɔmo ɛna yɛma bosome nkron na. Ɛno kyerɛ sɛ ɔmo yɛ nipa. Meka kyerɛ sɛ owura ɔyɛ ɔdɛfoɔ ba. Ade ɔyɛ me ba. Kontire ba. Menya fie nipa o. Besum yɛ de hyeɛ. Anaye, sɛ biribiara ni hɔ a ɛma wei ma yɛ ntawantawa ma me ne wo ntɛm. Asɛm biara ni me ne wo ntɛm. Mesro, sɛ biribiara ni hɔ de a ɛkwan ɛda. Betimi yakɔ. Wo pam ye firi. Mempam na mempɛsɛ me no bɛyiyi. Kasa bebree mfonso edi akyiri. Mempɛ ne saa. Mate. Meko, sa se me na me bo manan ba ha. Esa abɔ manam. Nana no ni wachi. Ɛyɛ ma ka kyerɛ wo. Twinu mienu. Ɛntimi fa dwe ntutu owura ho. Ma ne nyi. So ni ba bi owura efira. Na adu de oni ba bi ofire. So wa na wo. Owura anya wa na awo.
Ade. Ade, so quadra won't come. Ade, so quadra won't come. Only me, I bear my back up. Ade. Adom. I don't think a man bitch na hanum say I think I'm more quite jammy. I brought one crammy. Adom. Be facing we acquire the quiet anchor. Mr. Kofi. Ade. Nipa mi no peso me bu okro manum say na ekwa jami no. It's me. Ora. Adom. You say benim hadi. Minim form. Se kwa ye ko isi ya mebi wa. So. Kofi suna moi. Uncle. Ora. Ora. Ora think I won't go brown crammy. Ora. Adom. The best thing about. Me joined. Come on, no more. What? I try and me papa pro. Obi anyone no more PM. We are singing na na kono. Me see the best thing about. Reggie. Many feels. Baby, I could be a man in cow home and another mammy. Say, a drum here, ma. Me fa. Me fambo mensa. To be beard to me and me. Or I'm patrol, me feels. So. le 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 le